Ɛhe na ofiri bɛyi? Agona nkwanta. Kwaa! Ɔda yi kɔ. Ya kata n'enyim ayɛ. Franka te sɛ yi. Mabɔkyɛ. Ɛmi sɛ efitidwo adan ahu. Ɛna yɛdi asɛm yi a ne deɛ yɛbɛwie ne yɛgya ɔkwan wate. Wode asɛm bɛdae sɛ wo stepfather ne wo da atu nyinsɛn maako maako 7. Yɛfrɛɛ papa no, ɔno nso gye toom bɔ ɔse nkyerɛmu wom. Nti papa no aba. Nti sɛ ɛbɛyɛ a deɛ afei na ɛnɛ wɔbɛhwɛ bi no bɛhu no, ka ne ke kakraa bi, twa ne summary. Menkyerɛkyerɛ mu bebree, ai, na yɛma papa no kwan na ɔno nso deɛ ɔwɔ no ɔmmɛka nkyerɛ yɛn. Ɛdeɛ na ɛsii? Menyaa 13, 14 na me stepfather hyɛɛ ase dɛ ɔne me reda. Ma w'ano do. Ɔhyɛ ase dɛ ɔne me reda. Mhm. Na Sompa yɛyi FM. nyinsɛn 7. Ɛnyina eyi nyinsɛn 7. Eh, yɛwie yɛdi blood covenant. Aha. Nti asɛm no ma ɔhe na ɔha wo paa wopɛ dɛ ɛgye wo ho? Blood covenant. Sese ɛwɔ how many years? Mewɔ 19. Baasa wɔ boyfriend ka wo papa yi no ho. Eh, Dabɛn na etwa to a wo papa ɔnye wo dɛ? Evander Sunday. Sunday na adeɛ bɛkyɛ na wo waba ha no ɔnye wo dɛ. Eh, Mokɔ guest house. Dad. Efie na mo ti mu na. Bɔhyɛ. Ade sɛ wo maame ni hɔ ɔho. Eh, Ayo nti wo na wayɛ ɔba ɛyi marriage woman. Ɛyɛ bɛboa wo. Abrampa ma bla no mɛtena ase. Katakyie bɛtena ase. Paapa aba yɛ show yi so ɛwɔ Bible kuro a na bibifoɔ kɔsua kasa prɛko hyena bodua ne cross wopɛ deɛ he mhm. Wopɛ bodua ayo abrampa yi ma nɛ Ei, bodua. Bodin ɛyɛ me. Bodin kasa gu adeɛ no mu yie. Ɛyɛ me. Bodin. Akwasi Francis. Mikura bodua. Mikura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Adɛn na bra yɛse eh, woyɛ obi deɛ yie a na wo deɛ ayɛ yie. Akɔdaa ne papa dwane agya no ne yɛde no abɛgya wo a ɔno hu sɛ woyɛ father figure wei ne deɛ ɛwɔ ha yi ankɔ baabi a ɛwɔ dan mu ha yi a woyɛ father figure na wo ne ne ɛyɛ saa Francis adɛn na ɔyɛ saa eh, ma meda ase ma wano so meda ase sɛ wafrɛ me a wɔnyɛ akoma pa a wɔyɛ obisa me saa asɛm no Nyame nhyira wo eh, mama mɛka sɛ asɛm wei deɛ ɔnnim no bɛka no wɔ honam mu traa ah. Akwadaa wei, nte sɛ bia mempɛ n'asɛm, mepɛ n'asɛm. Na mafa no sɛ me biribiara. Ma w'ano so. Mafa no sɛ me biribiara me ne ne. Wafa no sɛ obi biribiara sɛ wo ba anaa wo yere. Me me ba. Ɛyere. Aha. Ma deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ. One day ewia ɛyɛ Friday. Mm. Bɛyɛ 12 o'clock meda na mefiri adwuma aba a mada. Nti meda hɔ na akwadaa wei ofi sukuu mu baeɛ. Menhu deɛ ɛkɔɔ so wɔ sukuu na mennim adwene a ɛba ne tirim. Mm. Na ɔbaeɛ na ɔbɛyɛ sɛ ɔbaeɛ na ɔbɛyɛ sɛ papa sɔre tena ase. Ɔno bɛnyane wo sɛ sɔre tena ase. Yeah. Mm. Na mesɔre tena ase. Nti mesɔre tena ase na ɔkuta blade ɛne nkuladuro. Na mesɛ na asɛm bɛn. Na ɔse sɛ wompɛ sɛ wobɛdwa sɛ wondwane ngya mo hɔ deɛ a yɛnyɛ covenant. Na mese saa tam deɛ sɛ na wasate ne na saa dedaa tam no da ah, saa tam no na me ne no ɛnkɔ saa ɛyi no. Na ne ne nae. Dabi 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 dabi. Ah! Nti ɛba no saa no me na mente nneɛma bi ase. Okay, sɛ ɔbɔ no mu nkuraduro deɛ a baakofo akɔhunu adanse ne wɔn na meyɛ dɛn mehu deɛ ɛsia na mede me nsa akɔ na ɔtwa na me nso metwaeɛ. Na mudii mogya fra no. Medi saa covenant no. Yo. Nti since there no saa time no kɔ mpo no me ne no anyɛ hwee. Anwummere no na ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ me mɛda ne nkyɛn. Ɛwɔ he? Ɛwɔ fam hɔ baabi a ɔda no. Na me sɛ okay mate. Na na saa tam ɔyere wɔ he? Na ɔno nso da hɔ de me hɔ bi. Ɛna akwadaa yi tumi ka kyerɛ wo sɛ gya wo yere hɔ bɛda me Mebɛda nkyɛn. ne nkyɛn. Na wo nso asɔre akɔda hɔ. Nti ma na asɛm no na ɛyɛ m'ase fam. Nti ɛme no asɛm no koraa nie mekɔdaa ne nkyɛn. Wo ne ne dae nso? Me ne ne dae. Wɔ berɛ a wo yere da hɔ? Ma me ne ne dae. Yɛtie. Since then na. Ɛstartee. Ɛstartee. Na nyinsɛn 7 na ɔka sɛ me ɔne me ayi nyinsɛn 7 no ma ɛnyɛ nokorɛ. Na mo ayi sɛn? Me nyinsɛn na menim ɛyɛ 4. 4 no nea me menim sɛ me meto aduro maa na ɔyi ɛyɛ 3. Na saa 3 no. Ei! Saa 3 no ɛnyɛ me Francis me nkɔla. Ɔde firi sukuu na ɔde ba sɛdeɛ office wɔ no bisa me kyerɛ mu no pɛpɛɛpɛ. Na ɔde firi sukuu na sɛ ɔde ba na obisa no a, tam ɔbɔ bɛrima korɔ no din no korɔ mpo no, na wɔn ankasa na wɔabrɛ. Ɔnka. Ɔnka. Nti the last nyinsɛn a ɔde baeɛ a. Kyerɛ sɛ yɛwɔ office hɔ no koraa sɛ wobisa no asɛm a, ɛno a ne maame kae sɛ akwaraa wei, wo deɛ fa sekan to ne menem, ɔnka nokorɛ da. Ei! Before a ɔno the nea ɛtɔ so four no, four no a ɔkaa sɛ ɛyɛ me no, ɔbɔ me. Nna ɔbɔɔ saa brɛda no a. Ne boyfriend a waba yi. Ne boyfriend a waba ɔbɔɔ no nso ne din. Saa time kɔ no na ɔnni me nkyɛn, but na ɔba me nkyɛn, ɔwɛ a na ɔbɛsi nyɛma, ɔwie yɛ ade kyɛn na ɔkɔ. Nti ɔkaa sɛ ɔne me nye me no, na me se ah, wo ne me na ɛnyem. Sɛ wo ne me na ɛnyem deɛ a, wabɔ nkurɔfoɔ mmienu din. Francis, sɛ wo o sɛ nyɛ wo o, moayi baako, moayi mmienu, moayi mmiɛnsa, adɛn wo deɛ wo se four a, wotɔ kɔ so ɛnyem obi ba ɛyi gu, wo deɛ mfa no sɛ nka wo step child koraa, wowie a ho ne no ada a, enti yɛmmɔ yɛn ho ban. Ma. Saa nkwasiasɛm no a wayɛ w'adwene sɛ wobɛdi no, yɛ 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 kyɛ sɛ. Ma mepaakyɛw, ɛnyɛ me na me ne no anyem. Hmm? Ɛnyɛ me na me ne no anyem. Meka bodua yɛ da he. Na na nyinsɛn no a wose fɔ no, wo deɛ ɛwɔ mu yɛ sɛn? Ma me me wɔ mu ɛyɛ baako. A wonim sɛ ɔno na wo ne no nyem? Ma menim sɛ me ne na me ne no anyem yi. Adɛn nti ɛna akwadaa a wo yere ba Seesei no, wo yere te baabi, ɛna wo ne wei no na ɛte awadeɛ ase. Pɛɛ nnora ne maame nkɔmmɔdie, wɔ so wotumi de ne pie kɔdeda guest house. Adɛn na woyɛ saa? Ma ɛnyɛ me mepɛ sɛ me ne akora bɛpie akɔ guest house. Na ɛyɛ Ɔno na w'apɛ. ɔdi saa de sɛ, Papa, nnɛ week yɛmpie. Akora ketewa yi. Ɔno na ɛdi saa de. Ei, na ɛno ɛtumi anaa? Ɔno na ɔdi saa de sɛ, nnɛ, nnɛ yɛmpie nkɔ. Na wo nso wodi akyire. Ma, ma, na mɛyɛ dɛn? Mankɔ a. Ei! Ma mankɔ a. Wankɔ deɛ na ɛbɛsi. This week ɔbɛba ɔbɛba ha yi na ɔdipɛndi dipɛndi nneɛma one or two things bi. Na meka kyerɛ no sɛ saa nneɛma na ɔdipɛndi deɛ. Na ɔso ɔpɛ dɛn? Ana sɛ yɛmfa yɛmpie guest house yɛmpie nkɔ kurom nkɔda guest house ebia one week bi na yɛasen aba. Wɔsɛ yɛne ne mpie nkɔhyɛ guest house. One week bi na yɛmpie koraa. Na mesɛ ah saa sika yi ɛyɛ sika sɛ yɛ kwa. Na tu ne maame ɛreba ha ɔbɔ abɛsra yɛn. Ɔno gyina so ketee sɛ ɛma me ma maame no yɛ de bɛn ɛma maame ne kasa mu na wobɛte ase ɛma maame no yɛ dɛn ɛmba. Ɛma ne maame ne mma wadeɛ no ase. Dabi dabi aha ɛma ne mba efie hɔ. Efie hɔ sɛ wɔba wadeɛ ase. Ɛma ne mba efie hɔ. Na nka mo mmienu. Na nka yɛ mmienu. Ɛna metɔ fon maa no fon no ɔnya 3 months wɔapaapae fon no anim nyinaa ɛna meka kyerɛ no sɛ na wo biribi bɛkita wo nsam a ɛnkyɛ na wɔasɛe no ɛnkyɛ na wɔasɛe no ma abufuo na ɔnyaa wɔ fie a ɔde firi hɔ baeɛ no ɛno ani manka na ammɔ no anti no. Francis, adeɛ a woayɛ yi paa kyerɛ me deɛ nti a ɛnsɛ sɛ nnɛ mekye wo tom. Ma, deɛ mayɛ yi, sɛ nti a mɛka akyerɛ wo sɛ mankye me ntom ne sɛ, ɛnyɛ me mfomsoɔ. Na hwan mfomsoɔ? Ɛkyɛ pɛ no ara na mede Ɛnyɛ wo mfomsoɔ na hwan mfomsoɔ? Ɛkyɛ pɛ na. Wo start fa akwadaa no wɔ 14 years. Ma. Ɛdi ne na to nyinsɛn pɛ wo wo book mu no fɔ. Ma, ɛnyɛ me na me ne no anyim saa nyinsɛn fɔɔ no, Onyankopɔn a ɛhata soro wei na ɛyɛ me dɛn. Ɛmɔ nyame din na aba na baabro da hɔ na apagya abodua. Meyɛ awɛ. Ɛna mɛyɛ wo ho sɛ agorɔ ne yɛdi ha o. Ma meyɛ awɛ paa, mesrɛ wo. Franka, nsɛm a wɔredwiri yi, wosɔ mu sɛn? Sɛ wo na wohyehyɛ mmara sɛ monkɔda, monyɛ sei, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Mampɔkyɛ, deɛ ɔse menhyehyɛ mmara no nyinaa ne sɛ ɔka dɛ yɛnkɔ na mankɔ ana ɔka dɛ ɔne me da na manya ne wayi me nneɛma agu abɔnten. Ɛwɔ fie hɔ? Ɛwɔ fie hɔ sɛ menkɔ. Ah. Mesu menni Woso ni baabi akɔ? Baabi a mɛkɔ nti na mate ase. Nti na na mepɛ eyi maame ne nua ne namba no ɔno nso mefrɛ no bi a weedu. Na adɔ ɔno deɛ ɔdeɛ na onim wɔ asɛm no mu. Na sɛ ɔsesa nneɛma gu paado a ɔba hɔ. Papa esesa wo nneɛma gu paado. Ɔsesa. Sɛ kɔ. Ɔka dɛ menkɔ ɔnhwɛ me biem. Nso menni obi a ɔbɛhwɛ me nti na ayɛ ah. mate ase. Na adɛn nti na wo so woka kyerɛ ne sɛ mɛma wo maame mma? Ma saa ta me manka nkyerɛ nsɛm a me nsa me mefrɛ ha sɛ week koraa ansa na mebɛba ha sei. Ade a wofrɛɛ yɛn no, wose ɛha wo, ɛna wopɛ sɛ wogyae. Adɛn na wofrɛɛ yɛn no a wobɛba no, wosan de kɔdae? Ma ɔfɔɔse me, obuu nkotodwe mpo ɔpaa me kyɛw fɔɔse me ansa. Hey Francis, Ma wo ne ɔboa. akora mu ayɛ pii o. Ma ɔboa. Saa Na ɛdan a wo ne wo yere ne wo deɛ wo yere dam, wotumi hwɛ kɛseɛ yi anim, Ma ɛfa akwadaa deɛ ɔ- nnwom. nsɛm a ɔka ne Francis, nsɛm a woabɔ ɔka dua no o, ɔboa. na dane. Wo se, wofiri ɔno a wo yere na ɔno yɛ madam no, ka ehu wo na wo ne wo yere da mpa so, na akwadaa da fam, na akwadaa no tumi ka kyerɛ wo sɛ, sɔre firi wo yere ho, bɛda me nkyɛn wɔ fam. Na Francis, na nso ati. Adɛn? Francis, Wei ɛyɛ deɛ, di adea. Me na meka sɛ mentumi hu deɛ ɛsi nti ɛkyɛw pɔ no ana mede bɛmɔ mɛpa kyɛw a. Ei, talk to aba. Ɔmo skorɛ na ɔmo nya aba. Mɛpa kyɛw pa. Sɛ Nyame nipa wɔ ha sɛ deɛ meka no ɛyɛ m'adwene anaasɛ ɛyɛ yi a ɔbɛtumi ahwɛ mu ne yɛahu deɛ ɛwɔ. Dabi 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 yɛ deɛ Nyame nipa a ɔwɔ ha no ɛnyɛ w'adwene ne ayi covenant na ɛwɔ mu no ne yɛbɛhwɛ so obɛtumi abreki ama mo ama korɛ ade ne ho na wo nso deɛ yɛde bɛyɛ wo yɛde ayɛ wo because asɛm no kyɛ sɛ medwen ho baabi a Francis kuro na mewɔ mɛma anim ɛnora wo yere sɛ wokɔ baabi no akorɛ yɛ nni akyi ankɔ bi a wote ase ɛnyɛ yie akorɛ kɔ baabi no wankɔ bi a wote ase ɛnyɛ yie mo mmienu no ɛde adea eh Francis ɛyɛ deɛn Ma ɛna mekyerɛ sɛ menhu deɛ mɛka bi a mɛka sɛ menhu deɛ ɛsii. Mɛka bi a mɛka sɛ menhu deɛ ɛsii. Wohu deɛ ɛsii nka akɔ ho baako a yɛtwa so na Francis wogu so gu so. Covenant na ɛbɛhyɛ mu no na ɛma akɔyɛ sɛ covenant no moatu ho anammɔn sɛ mobɛsɛe no yɛsɛ mo sɛdeɛ moyɛɛ no mo sɛ obi a ɔbɛsɛe no bia mobɛku no adeɛ no nku no saa na mokae. Saa na ɔno kae. Wɔn nso sɛ akwae na ɛka saa asɛm. Ɔno na ɛka saa asɛm no. Sɛdeɛ yi. Sɛ mogya ne apam ne yɛadi no, obi a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtete yɛn ntam, saa nipa no mfa no nkɔ ntwa so. Paa, ɛneɛ over to you. Hey, Franca. Hey, wonderful daughter. Wo maame kum. Obi ɔbɛyɛ sɛ ɔbɛte wo ne ne ntam fa ne nkɔ adwa so. Ɛneɛ mo ma me ma ne nkɔe. Na deɛ anwanwasɛm koraa ni. Ba Francis, wo deɛ woabɔ musuo o. Woayɛ bɔne. Akwadaa no yɛ naive. Wɔni baabi te. Ɛdeɛ nti na ɛma woyɛ a woyi ne nneɛma gu abɔnten. Ma ɔnte Wo sɛ bi step a daughter. ɔnte sɛ bi a me ne no ɛha sɛ sɛ no ma yi nneɛma gu abɔnten. Ne life no ebi wɔ hɔ sɛ ɔbɛyɛ mistake na wokɔka a ɔngye ntom sɛ ebi a adeɛ a maayɛ yi magye atom sɛ mepa mo kyɛw anaasɛ biribi sa wobisa maame no koraa ɔbɛka akyerɛ wo. Na meka kyerɛ no sɛ saa na wowɔ fie anaasɛ yɛtu fo a womfa woyɛ bɔne na yɛka a wontie a ɛneɛ sɛ sɛ ɔyɛma no kɔ nipa a ɔka w'asɛm a ɔbɛtie nkyɛn. Na nti sɛ bi Ne a wayi ne nneɛma no agu paado. nneɛma meyi nneɛma gu abɔnten just one day ɛna me ankasa mehu me se no ɛnyɛ na me am sesa nneɛma no yɛ dɛn ɛkɔgu dem. O ka kyerɛ nso deɛ gya wo so asɛ ɛno so ɛnɛ deɛ na wototo aboɔ ba paaki so toto aboɔ ba paaki so ayɛ ɔho backing vocalist a wo asɛm no ano ɔde no bɛbi ɛnɛ deɛ waka ɔnasa so kites me baby ti m'akyi kyɛ sɛ meti yɛ meya asɛm no obi te ase yɛ yie sɛ wo yere ba ɔno tumi ka kyerɛ sɛ na sɔre firi me maame ho na bɛda fam na wasane aba na maame no so ada na wafa no dan mu hɔ ah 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 gye blade sɛ wo a wobɛte saa apam yi fa wo nkwa ɛneɛ paa bɛwu o nti wobɛyɛ ho adwuma anaa wobɛkɔ Francis abortion na moyɛ no na ade ne kɔ hospital anaa criminal abortion turumu no kuku style waa na woyɛ. Ah, mepa kyɛw ɛyɛ a mekɔtɔ aduro no wɔ pharmacy. Na wo ade abetua no. Dabi. Wokɔ a yɛma wɔnom bi. Yɛma wo instruction a ah, nti ɛwɔ aduro no. Wobaa na ade abe abɛhɛ no. Ah, memfa nhyɛ no. Memfa aduro po nhyɛ ne ho da. Sɛdeɛ ɔka ɔtena akeka saa nsɛm ko na mehu baabi a ɔde ne nsɛm no nam. Aduro a mekɔtɔ baeɛ no, ɔyɛ aduro bi a mɛka sɛ. Ɛmmɔ din biara wɔ ha o. Membɔ din. Mm. Wode ɛyi no gu wo ta fɛ sɛ ɛyi no de bɛgu wo takrama so. Mm. Adeɛ kye a yɛ tam da ho nti adeɛ kye a. Na ne nyinaa na ate ne ho. Wɔte deɛ atwa toɔ yi a muyi na akora no di six months. Ma saa asɛm no a ɔreka no, akora no six months no, ɛna mekyɛ sɛ. Saa nyinsɛn no ɛno so ho adeɛ. Ɔwɔ sukuu mu, ma po mankasa po menante kɔ sukuu mu ɛwɔ bɔyɛ no hɔ. Ma bɔyɛ no ka kyerɛ me sɛ mema gyimi. Boy korɔ no ne nyem ɛyɛ Franka ɛno hwan na boy bɛn na ne nyem saa nyinsɛn. Ma ɛyɛ ɔyɛ ɔno a tɛma mi kɔ ɛyɛ hwan ya. Ɛyɛ Francis tɛma mi kɔ sukuu no ɔka dɛ mbɛhyia no wɔ guest house mankɔ a ɔsɔ ɔnsɛn ne mi sika. Ma ɔboa. Oh Francis wa ha akɔla yi o. Ma ɔboa ɔkɔ sukuu no a weekend bia no. Ma hwɛ mɛtumi afrɛ me class a week. Na ɛsɛ sukuu no wagyae. Na ma wɔde saa nyinsɛn no baeɛ no. Saa nyinsɛn no ah, baeɛ. Adan wagyae. Saa nyinsɛn no baeɛ na mesɛ saa na sɛ saa na ɛbɛkɔ no na sɛ wowɔ akɔfo nyinsɛn aba wontumi nkɔ sukuu deɛ ɛneɛ saa na ɛde mɛgye transfer ɛde ama wo. Na sɛ mɛgye no kuro bɛɛ so. Ɔkɔ no wɔ nzema sɛ mɛgye transfer deɛ anya deɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛ ɔbɛkɔ sukuu no na meka bia wampene na ɔsan sɛ ɔbɛsua adwuma hairdresser mekɔgye forms no bɛto hɔ ɔno ankasa afele Afei deɛ ɛhɔ no ɔse madam no ne nsa ano nyɛ no fɛ, ɔhɔ so ana ɔbɔ ne tirinwi, wankɔ. Magye ɛyɛ hairdresser forms bɛyɛ tu ne nyinaa, wankɔ. Francisca, ɛdɛn na wogyae sukuu no? Woduru sɛn? Meduru fam fam tu yɛbɛma kwan akɔ fam yɛmaa kwan a yɛbɛkɔ fam three na megyae. Adɛn nti adɛn nti na wogyae? Ma dɛn na ɔleyɛ no nti na megyae. Na ɔleyɛ dɛn? Ma ɔka sɛ mebɛhyia no wɔ guest house na mankɔ a ɔse ɔnsɛn me sika. Nti wɔ sukuu ne nyina ma wobɛhyia no guest house. Ma mɛtumi afrɛ ɛma ɔnye wo kɔda. Mɛtumi afrɛ me Francis class. woayɛ bɔne o. Woayɛ bɔne papapapa. Akwasiasɛm a wotu a wodie no ɛnyɛ ga ɛyɛ a kɛsɛ mbɛ papa wa so. Ɛnyɛ akwasiasɛm no. Akorɔ kɔ sukuu. Eti wo papa obi yɛ ne sɛ ya ɛbɛyɛ wo dɛ. Wo papa obi yɛ ne sɛ ɛbɛyɛ wo dɛ. Ɛsɛ ɛka bi no kura kyerɛ wo. Wabɛtena ha edi ayɛ bɔ ne ti. Wofi sɛ obi esuro wa na. Ma ɔno Ɛyɛ nkwasi asɛm ɔno ankasa po na ɔkɔpɛ guest house no. Ɛyɛ nkwasi asɛm na wɔdi. Ɛnya me Francis. Wɔn na ɔkɔpɛ guest house. Ɔsɛ a week biara. Ɔsɛ a week biara. Wɔn na akɔda Francis. Ɛsɛ mi twa wo. Mi twi twa wo. Mi twa wo. Wɔn na akɔda. Ɛdeɛ nkwasi asɛm no no. Ma ɔno ankasa n'anim asɛm o. Ɔsɛ weekend biara no mɛmra mɛsɛ mama mɛfrɛ dɛ mama mɛsɛ dɛ sɛ mewɔ girlfriend. Ɛna ɔno ankasa ɔkɔpɛ guest house bisa sɛ guest house me na mekɔ hɔ ansa ɔno ankasa ɛkɔpɛ baeɛ. Eh, tam ɔkaa dɛ ɔsɛ ɔleba hɔ nti no menkɔpɛ guest house na baabi a ɔbɛda. Saa tam mpo me ne eh, me yanko bi na yɛkɔe. Ɔno mpo yɛnante na yɛkɔpɛ guest house no. Girl no, mewɔ ne number, mɛtumi afrɛ no yɛbisa no. Yeah. Sɛ yɛ na mehwɛ ahwehwɛ. Atua. Kyerɛ wo. Atom. Ya sɛ. Wala. Adɛn. Adɛn ahyɛ wo kakra Francis. Adɛn. Mo kura mo amani hɔ. Na obi ba baayewa. Wadi na tu. Adɛn? Wo nso w'adwaman kakraka te sei. Akwadaa a wotumi sizi wo maame sɛ ma ɔma awade ase ɛnura wo maame kasa no osu. Ɛyɛ deɛ. Francis, woayɛ bɔne o. Woayɛ bɔne. Woayɛ bɔne. Woayɛ bɔne. Na mo kurom wɔ ɛsɛ yɛyɛ mmara ne yɛyɛ gye mogya koraa yɛtwa gu wɔn so ne yɛyi musuo. Paa bɛtena ase ne yɛhwɛ deɛ ɛbɛkorɔ. Sana abadwafoɔ no aba. Ɛdeɛ nko. Abaayewa wei paa ne ho bɛɛ na akɔnnɔ. Sɛ bi n'agyapadeɛ sɛ sɛ saa mmienu sɛ eleven. Wɔworɔ ne ho saa mmienu sɛ eleven. Ɛyɛ ade papa bɛyi. Paa. Sesei over to you. Sister, um, na ɔmo ka biribi sɛ wo a wobɛsom wobɛyɛ ho biribi no wobɛbɔ dam oh. anaasɛ biribi bɛyɛ ɔbɛka obi bi ka anaasɛ wobɛmfrɛ ne mmerɛ ɛnyɛ nokorɛ paa nyabotrɛ ne boyfriend aba ɔno nso deɛ abaamuwa no nso menim love korɔ no nso ɔhwehwɛ sɛm te sɛ samson akokoɔdurufoɔ adi akyire dabi dabi ɛne ɛho hia ɛho hia ne ɔnyae because ɔnyae because ne azem na ɔhyɛ da mfa ne ho biara nti. Yɛnni adagyeɛ bɛkatakata nkurɔfoɔ anim wɔ ha. Paa, yɛnyɛ deɛ hia. Wɛdɛ mɛbɛsrɛ mo, kasa wɔn kaa sɛ wo a wobɛ sɛ relationship no wobɛwu anaa biribi no, mɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ nkwalasɛm na wɔn ka, ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ adwuma. Saa relationship wei, nyame mu no koraa na honhom no koraa na wɔn nnye ntom. Ɛyɛ musu kɛseɛ paa na wɔn abɔ no. Akanfoɔ wɔ kasa bi sɛ akani akaba. Ɛna aberanteɛ no wayɛ no, waka ani na waka ba. Nti mɛka sɛ aberanteɛ no ɔnye ntom sɛ wafom sɛnea ababayewa no na ɛyɛɛ dɛn o ɔkɔyɛɛ dɛn o ne nyinaa no wafom. Wofom a wafom. Biribi nni hɔ a woyɛ a ɛbɛyɛ yie. Wafom, ɔpɔmpo wafom, wabɔ musuo. Honam ne honhom. Mu nyinaa wabɔ musuo. Na mɛka nokorɛ akyerɛ abaayewa no. Abaayewa no honhom no ɛboro aberanteɛ no deɛ so. Nti ɔkasa ɔkita mento sɛ ɔkita tumi. Nti deɛ ɔbɛ commande wo no ɛna ɔbɛyɛ. Deɛ ɔbɛse no ɛna ɔbɛyɛ. Nti ɔtumi control wei no. Ɛsiane sɛ ɔhwɛ wei ne sintɔ. Wei ne sintɔ ɛyɛ abufuo ne akɔnɔ. Nti sɛ n'akɔ nti ɔhwɛ ne sintɔ na. Wakɔnɔ anaba paa ɔba. Sɛ ɛ bibi yɛ ɛfɔ sintɔ so. Ase prophet wotu ɔmo nyina mo ni akɔnɔ ni bi. Oh badabi wɔ musuo na wabɔ. Ɛ sorry to say this ɔyɛ bɛrima nso mɛka no kora kyerɛ wo. Wɔdi mu asɛm. Wagye mi. Wɔdi nkwasi asɛm. Wɔdi mu asɛm paa. Meka kyerɛ no sɛ adeɛ wɔ wo so adeɛ no ɛwɔ wo so no woamfa adeɛ no anyɛ adwuma ɛna mo hɔ bakyere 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 na wodi galamsey akyi. Animguase a ɛbɛto no foforɔ koraa nam kwan so ɛsen wei. Sane sɛ ɔno nim ne ho sɛ sei na meteɛ ɛna ɔde ade de ɛnam. Yɛ kasa ankyerɛ mehu ane sɛ kukurum. Ɔda so. Aberanteɛ no. Ɔno nso nneɛma wɔ ne so. But uh, wasɛe ne ho. Mesrɛ Nyame, ɛnɛ yi a yɛbɛyɛ ho adwuma. Saa Maame deɛ nyɛ w'asɛm ne yɛka. Covenant no sɛ akwadaa no bɛde ne ho na wɔn mmienu no adeɛ no mu bɛte na abaayewa no ade ne ho ɔno nso ade ne ho. Ɛno ho adwuma na mɛyɛ ne nɛ no. Covenant no mɛtwa mu nɛ. Daba yi. Ɛnɛ yi a. Na ɔno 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 ɔkɔda mu o. Ɛnɛ mɛyɛ gɛn ho adwuma na gɛn ho abae no. Saa. Mɛyɛ because osua. Etwa sɛ ɔkɔ awareɛ no ɔwo na ɔne n'abusua tena. Frɛ no ɛpaa na busa no so ɔpene so sɛ yɛbɛyɛ ama no a. Ɛdeɛ ma mesrɛ mede Nyankopɔn di paw kyɛw a. Maame, mepɛ sɛ mebisa wo asɛm. So wopɛ sɛ eh, apam no a anaasɛ mmusuo no mabɔ no mfiri wo so na wo ho tɔ wo? Wopɛ? Mesɛ bisa wo bio mu, wopɛ? Sɛ meyɛ ho adwuma na wotwa ho yɛ ho dua buroni ne papa yi san kɔhyia a, ɛne nnome bɛbrɛ wo. Wo se? Mate. Na wokɔtena he? Franka, wokɔtena he? Te sɛ wo maame sɛ ohia wo hɔ. Ɛna bla yi nso ɛnsɛ sɛ wo ne ne tena bio. Eti ɛhe na wobɛtena? Hmm. Agye dɛ kɔpa maame ne kyɛw. Hmm. Na ɔdɔ bɛn na obenya ama ne biom. Sɛ sɛ awadeɛ yi sɛ asɛe o. Francis ne ma sister yi awadeɛ si agu. Hmm. Ne ayɛ deɛ paa. Egu egu. Ntumi mma bi sɛ bio. Nti the best thing sɛ yɛ gɛ no ho adwuma wie a na yɛakɔ maame no yɛapa no kyɛw na ɔne ne ba no wɔn ntam ayɛ kama. Talk show fo aba. Eti ayi covenant yɛ nyɛ no wɔ ha. Yɛ nyɛ no wɔ ha. Na ɔno nso yɛde yɛde nama polisi ne ɛbɛn dɛn. Nka polisifoɔ no bɛtumi atwɛn me yɛ wia no mode no kɔ. Ɛnkyɛ ɛnyɛ adeɛ bi a ɛbɛkyɛ. Ti polisifoɔ no ntwɛn na mo nti mo nwie nafa no kɔ. Nka bɛboa me paa mɛsrɛ wɔn. Abigye deɛ na moyɛ. Wɔn bɛtwɛn. Mo deɛ mo ntena ase. Sɛ kyampɔ brɛ mu. Sɛ woatena ase, tena ha. Ayi tena ha. Sɔfo maame, meda ase. Mm. Aberanteɛ yi anya kokoroduro abɛfa nananom tumi de akura. Na ne ho yɛ me twee papapapa. Na nye o. Ne ho yɛ me twee ankasa ankasa. Sɔfo maame. Birikyia yɛ abɔ. Sɔfo maame, mepa kyɛw. Fa abaa no ma me, ne ma me kwan. Mentwa n'akyi sɛ na mekyerɛ adeɛ no mmiɛnsa pɛ. Ansa na makasa. Sɔfo maame, mepa kyɛw o. Sɔfo maame. Asɛm no yɛ me ya papapapapa. Sɔfo maame. Wɔn sɔre sɔre menyɛ Nyankopɔn. Wode sɔre mepa kyɛw me mu sɔre. Menyɛ Nyankopɔn sɔre. Yɛnkoto me sɔre. Mr. Champa ɔde kasa. Sɔfo maame, ɛbɛyɛ dɛn na wo ne obi nhyia yɛ a wobɛyɛ a covenant? Sɛ wɔse akwadaa ba ne nkyɛn ara pɛ a wɔfiri sukuu baeɛ na wɔse yɛnyɛ covenant. How? Ɛntoro kɛseɛ wɔ yɛ yɛ a wotwa yi. Ɛni wia yɛ fa. Krakye. Sɔfo maame ma ne nsɛm asɛm meka na wɔkɔ. Yo. Wɔhu aberanteɛ yɛ adeɛ yɛ a wofɛn sɛ wayɛ. N'ano week wɔ yi a yɛde obi asɛm de no ato mu 10 years. Yɛsɛ wɔkɔfa akwadaa bi a yɛ a ɔnyɛ of age 10 years. Na wo akwadaa wɔnya 13 years wafa no ama no anya 19 years wogyina sɛ sɛ tumi bi wɔ akwadaa no so ɛna ɛhyɛ wo ɛma wofa no ɛne saa nneɛma nneɛma wɔ sei na wayi abortion ɛnan a sɛ sɛ baako pɛ ɛnan no deɛ ɛfrɛ sɛ ɔkɔfɛ wɔ sukuu ɛna ɔde aba wobɛde ehu sɛ nyinsɛn ɛyɛ wo deɛ anaasɛ ɛnyɛ wo deɛ abere yɛ wo gu so ne da tɛm biara na sɛ akwadaa no ka sɛ 7 a wɔsɛ 4 ɛna 4 no koraa wo deɛ yɛ 1. How possible? Wɔyɛ wudi ni ankasa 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 ankasa. Sɔfo maame wɔyɛ wudi ni ankasa ankasa ankasa. Sese mɛ nyame dwuma ni ti ama ma ma yɛ mɛ. Wudi akora de nnura ne ne nyina ho yɛ mi nwanwa kyerɛ sɛ adwuma no pɛ sɛ kyerɛ sɛ wokorɔ korɔ no ɔwo ntie adwuma no kwan na yɛ. Baabi si ɛde ama mmerɛ. Nea woyɛ yɛ no ɔhu sɛ na ɛbɛyɛ a wɔbɛ eti deɛ bɛ mi no de star mo no adeɛ yɛ ɛyɛ mmerɛ asɛm no ne mɛ gya ama. Sɔfo maame. But ɛsɛ yɛ kyerɛ biribi. Yɛde obi ato mu 10 years. Na ɔno nso afa 13 years wadi no ara 7 good how many 6 good years ɛna wadi no ɛsɛ otua ho ka efi sɛ wɔde ne kɔte na akɔpere biribi ɛnyɛ sɛ wɔde ne ɛfɛ sɛ ɛkɔkɔ ka na susua paa sɛ wo ne oyere ɛda dan mu epie baako mu da mu na wo no wafiri mpa so abɛda akwadaa wɔ esi nkyɛn ɛtoɔ bɛn enufoɔ bɛn honam bɛn ɛnantuo bɛn etire bɛn. Nti na mi sɛ chapo ɛmu sɛ tumi bi wɔ mu. Sɔfo maame tumi ni kura ɔno ankasa ɔno nso wɔ tumi ni bi na wɔn nso wɔ tumi ni bi a obi afa ho na nti tumi wɔ no ma nti nyansa nso ni hɔ abɛnfo kura mpo wɔ wɔ wɔn mu nyansa nyansa ni hɔ ɛka wɔn apɛ wɔsɛ ɛɛ akɔyɛ firi sukuu mmra na wafrɛ no akɔde yɛ ama wɔn ma ni sika papa bɛn no no. Ah, me kura na meka sɛ bi kura sɛ sɛ bi obi a yɛ a wɔyɛ biribi bi a ɛsɛ ɛsɛ adwene no asɛ bi sa ɛnso woyɛ normal woyɛ normal paa sɔfo maame aberanteɛ wɔ sɛ ne yɛ nya ne ne nya ne kyerɛ ɔbɛda mu ama sɛnea nkurɔfoɔ bi yɛbie wɔn mu billions no yɛbɛ ne bi saa wɔnyɛ ɔbɛda mu ɔnte sɛ obi bɛnya sika ɛde ɛde abɛɛ no na afidie yɛ yɛ a yɛte sɛ nkurɔfoɔ bi nti no yɛntumi nka nsɛm ne kɛse nsɛm bi ɛsɛ nka epeepee mu na nka yɛka no yɛntumi yɛmfa sɛ nka sɔfo maame susu paa sɛ akwadaa wɔ ese yɛ yɛ a wɔfɛ sɛ wɔwɔ hɔnom yi na akwadaa wɔ ese betumi control guest house yɛ a wokɔ wo yere yɛ a wawa no ada wo yere no sɛm sɛ wɔyɛ ntomago wɔyɛ ntomago wɔyɛ pɛ sɛ minkum wɔyɛ pɛ sɛ minkum nya ɛna akwadaa no nso no ɛkwan bi so wɔde ne yɛ ne biribi wɔfa ne yɛ ne biribi paa sɔfo maame wɔn ntumi nyi ngu mpere nso emogya no kwan yɛn fa emogya no kwan yɛn fa there is something a wɔde akwa ɛɛ akwa wɔ si ayɛ eti na opompo ɔbɛdam ɔbaaya. My lady, asɛm wei deɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ da na nka yɛpɛ canopy na nka yɛhyɛ da ha nkonnwa ae yɛnyɛ nkonnwa na Francis yi yɛhyɛ da twa ne picture ɛde si akonnwa baako so na nka yɛte hɔ na nka yɛsu yɛwie a ne yɛakyɛ jollof adi ne yɛanom drink ne yɛkɔ fie. Francis yɛ nipa bɔneni wudini kɔhwini sansani dabramani a kyɛ sɛ menhu ne so nipa da. Saa asɛm asɛm a Francis yɛ di ɛyɛ a na nka yɛhu ne TV so yɛte bi news mu. Francis atumi asɛn nya akokoduro te ha sɛ akwadaa keteketekete wei 13 years wa control from that time na anya bia no sɛ wo ne ne naayɛ a enti obetumi atam blade aba abɛgyina anim sɛ paapa wada asɔre so mo gye blade yi yɛnyɛ covenant ɛwɔ deɛ ho ɛwɔ deɛ ho waba abɛtena ha etwa ntorɔ kakrakaa sɛ na wo papa panyin watumi akora ketewa yi kyɛ sɛ nka ɔyɛ papa agya pa a yɛmfa ne sɛ obetumi ahu ne menstrual cycle aka sɛ mebɛyi da sɛ obu ne nsa wei deɛ wɔnim aberɛ bi a wɔnyinsɛn yɛn mpo nim bɛrima korɔ mpo a wɔnyinsɛn no papa bɛn na ɛyɛ saa papa a watumi anyinsɛn akwadaa waa na wosie to w'anum tuo sɛ mpo ɛyɛ da koro koraa mpo ɛyɛ asɛm ketewa. Woatumi ne no ayɛ abortion ahodoɔ no a, enti nipa, nipa, woyɛ bɔne a, enti wonsuro. Francis, bɔne a wodie yi, wodi na wonsuro. Biribi nkasa nkyerɛ wo. Sɛ Francis, papa panyin te sɛ wo, woba abɛka akyerɛ yɛn sɛ akwadaa yi na ɛkɔntrol wo. Francis, asɛm wei deɛ, ah, aban, aban aba. Mm, Francis, me deɛ meka wei atwa atoɔ ne yɛde wakɔ. Because case wei my lady nyame nhyira wo sɛ nka aban amma mu a nka case yi bɛyɛ awerɛhosɛm ɛnɛ nipa a na ɛpɛ sɛ ɛdi case wei akyi no nka kyɛ sɛ nka Ghanafoɔ koraa mpo no nka sompa nkɔmmɔ nka ɔmo nyie nni bio ɛyɛ me dɛ sɛ akora yi apapa yi a ɔte wei yɛbɛfa no akɔ ne yɛmfa no nkɔ wɔnkɔgye asotwe deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ me ya ne sɛ ahwɛ a na akɔyɛ 5 years 10 years wɔda mu life korɔ no a yɛnyɛ no hwee sɛ wo yere ɛda fam Na afei wo ne wo step child. Pa so. Ei! Ɛna ɔne ne ba no da fam ne yie sɛ bi yɛ bugu. Na ne yere kɔ sɔ kanea papa yi na tim step child so a wɔrebu atopa 10,000. Wo fi abɛwɔ ma na bi ni hɔ. Ei! Fa bɔ ne sisi fa mɔ ne tiri wa. Bɔ ne sisi. Francis ɛdeɛ nyambena asɛm o. Francis ɛdeɛ nyambena asɛm o. Ɛmaa dɔɔso ɔ galamsey ni bɛɛma a wahunu sika ahu mmaa enti wo tabiri wo poma yi woannya baabi amfa nwura sɛ akora ketewa wei watumi awɔ bere naa mɛ ne case wei ayɛ case ayɛ mu abortion na aban yɛyi aban firi hɔ a me me san ka sɛ nyame ne ne ni papa wei nyame ne ne ndi wɔyɛ nipa bɔne ni. Aba. Malady, eh, meda ase pii nyame nhyira wo paa na ɔnyɛ wo kɛse. Sɛ case yi bae ɛnɛ ne nansa. Firi dwoada. Ɛfiri dwoada na nti nɛ ne ne nan. Na Malady ka sɛ yɛnya abotere yɛnya abotere na nnɛ efunu no ani abue. Sɛdeɛ polisifoɔ wɔ ha yi deɛ na ɛsɛ ani abue. Na Malady mɛdi kan akɔ akwaraa no so ansa na maba Francis so. Malady hwɛ ewiase akoda wɔ so wɔn oni na bɛnto ampa ne to o. Akwadaa no yɛ akwadaa bɔne a ɔsɛ yɛdi kan ka biribi kyerɛ no. Sɛ deɛ papa no hyɛ aseɛ sɛ ɔne ne yɛ no ma no di, sɛ anyɛ ne da nka ɔbɔɔ ne maame amaneɛ, ka wantena ase sɛ woka koraa na wayeyere ne ho na mempene ana mempene. Ma lady akwadaa no yɛ akwadaa bɔne. Mɛmma. Ma lady saa akwadaa wei ɔyɛ akwadaa papa. Ɛduru baabi a yɛnka nokorɛ nkyerɛ no, nyɛ sɛ papa no afom deɛ ɛwɔ deɛ yɛbɛka akyerɛ no. Ba akwadaa no ma lady sɛ wɔnyɛ bayifoɔ ne deɛ ɛso ne so paa. Sɛ akwadaa nyɛ bayifo a, na deɛ so no ɛso. Ɛyɛ nkwadaa bɔne sɛm. Na mo nso mo aduru ha. Malady, akwadaa watumi atena hɔ, wɔne wayi baako, mmienu, mmiɛnsa. Malady ɛkɔ bɔ akwadaa no, akwadaa no nyɛ ne mpena ne aberanteɛ no koraa na ɔsan teɛ no o. Wobɛkɔ koraa na wɔn dɔɔso. Wobɛkɔm na wɔn dɔɔso. Wɔyɛ akwadaa bɔne. Malady wɔn sɛ deɛ wafɔn ayɛ. Sɛ nyinsɛn tuguo no wɔn de ama no ayɛ malady nansɛ sɛ wɔsi mogya etu no sɛ wɔanhwɛ yie na sɛ nyame nipa ntumi ansa adeɛ wei malady sunsum na ne wɔn nanom o ebeku no ebeku no ama no ahunu sɛ wiase ɛyɛ mmienu wobɛdi sunsum akyi asan ma obi adi wo malady wɔn na ɛkyerɛ wo saa saa deɛ wɔn nso bɛyɛ a malady wo ne nipa na ɛkɔ wuo mu obi ansan obi nkɔyɛ biribiara Eti sɛ wo ne papa yi ayɛ a, ɛdeɛ nti na obi saa na ɔda biem? Eti akora wei, wɔnyɛ bayifo a nkoawu dadaada. So wɔnyɛ bayifo a, ka sunsum no ko no. Moadi mogya fra. Na Francis hwɛ, medi ka abɔ me nsɛm ama wo. Wɔkwaseɛ pii. Wo, wɔkwaseɛ pii. Na mehu n'anim yie. Hwɛ ewiase deɛ kokyerɛ ka asɛm bi sɛ deɛ ɔto boa bɔ me no ne ho nyɛ m'ahi ne ho nyɛ m'ahi sɛdeɛ ɔsi n'ani gyene maladi ewiase wo ne wo nua yɛ adeɛ a ka no korɛ kyerɛ wo nua francis nkwasi adeɛ wɔ yɛ a woyɛ yɛ maladi hwɛ ewiase wo yɛ adeɛ no anwene wo yɛ a ɛbɛda no wɔ wuo ɛde animguaseɛ na ɛbɛbrɛ wo francis nsɛ sɛ ɔtena baabi a nipa te Ɔyɛ aboa pii. Sɛ wobɛtumi afa wo ba, wo yere ba, wodi wo yere di wo ba, na ma lady deɛ wɔma ɛyɛ me hu na ɛyɛ gyimi ma aberanteɛ yi ne sɛ, wankasa watumi ne maame yi da, ɛsan ne wo ba yi so da. Awo saa mfie nsia o, sɛ mfie nson nim, wo ne maame yi asan awo foforɔ. Na ɛyɛ gyimi anaasɛ ɛdeɛ yi? Ɛdeɛ akɔnnɔ nko. Ma lady hwɛ, galamsey a woyɛ yi, sika wom, ɔbaa bɛn na wopɛ na wonya? Ɔbaa bɛn na wopɛ na wonya? Wɔn animguase a wakɔfa aba. My lady, wei ɛwɔ se yɛtwa mogya gu ne so na yɛpam no firi kurom hɔ. Ɔne ɔbaa no yɛmpam wɔn mfiri kurom hɔ. Fam nkwasi asɛm fa mfiri wɔn kɔ. Mote wɔn wei wɔn mu bɛbɔ musuo. Wei wɔn mu woya ka akora no wanyɛ korɔmfo a ɔbɛyɛ wudini ɔbɛyɛ kwasiampani kwasuampani. Malady eti deɛ mɛka akyerɛ ne sɛ Francis yɛ wɔte yɛ yi ɛwɔ sɛ ne ɔkɔkɔ dɛm. Oh Kevin so nya dɛdɛ yi. So mese saa aberanteɛ wɔ sɛ nnɛ ɔkɔkɔ dɛm na wiase papa nyɛ hwee a bɔne nso nyɛ hwee. Wobɛdi akwadaa a wo yere ana ne ba no no wadi ne mfie nsia nyɛ mfi ketewa. Wadi mfie nsia nyɛ mfi ketewa ma lady. Na mfie nsia no ma yɛ mu abɔɔhye nson sɛ mpo wo deɛ baako kora Francis wonyɛ gyimifoɔ. Wayi mogya baako na ma lady heaven no hɔ na wei wɔbɛkɔ bi. Wɔsan heaven ho ɔkɔ bu nsɛm gyem mogya a wahwie agu ɛnyɛ watwe tuo nko Francis. Sɛ mpo obi na nyem no ana ana akɔtɔ aduro no kora ɛnɛ yi wokɔ bu nsɛm gyem. Yɛde wokɔtom na next time wo ne obi san a woahunu nyansasɛm a ne no bɛtena. Ma me ɔbaa ya. Yɛde ne kɔ ɛfisɛ wiase no maale di papa anyɛ hwee a bɔne nyɛ hwee mmara ne ne nkɔka mmara ne gyaa na mmara ne gyaa na na afei deɛ bɛsi asi monkɔ ɔm akyi monkɔ ɔm akyi adwuma a yɛyɛ no aha anyɛ agorɔ ne yɛdi ne ha mo aha Aha. Yɛda mo ase. Why? Aye. Yɛda mo ase paa. Malady, nyame nhyira papapapapa. Nyame nhyira no ɔnyɛ ɔkɛse. Mm. Ebi sɛ saa case wei sei, deɛ yɛ bɛyɛ yɛ awie. Aban ne ne nkɔka. Aban ne ne nkɔka. Malady hwɛ akora wei adeɛ a wayɛ yi. Wei wɔ sɛ sɛ kɛde ne tena ase nɛ nnɛ yɛn nyinaa yɛtugu no so abu no de ntoma nyinaa kyekyere ne ti wɔ dan yi mu. Kwasi adeɛ wei a kɔɔ yɛayɛ yi ɛtumi ntumi kɔdidi ɛsan da na ɔmu ɔmu hwɛ no ma aladi bebrebe mfa nyɛ adesua bebrebe mfa nyɛ adesua ɔmu ɔmu toɔ nom a sɛbi nsɛmhunu ɛne nsɛmfo ɔmu ne akora akɔtena na ɔmu ne ne da na ɔmu didi di ɔmu no. Malady, eti deɛ mɛka ne sɛ saa Francis yi ɛnsɛ sɛ ɔtena baabi a nipa te ɛnsɛ sɛ yɛma ne tena nipa te bea Malady wiase hwɛ woyɛ biribi no woanwene ho yi a ɛda ne owuo de brɛw aberanteɛ yi ɛna no ɔbaa Malady wote asɛm ɔkae ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɛda a wɔtee sɛ saa asɛm wei aba aba bɛduru ha sei ne mogya astate tu no ɛde video no ba bɛkyerɛ ne singlet white emu mogya ne mogya nya ntu no wobɛdi mogya fra wobɛdi mogya fra ɛne ne maame asan da edu abɔsɛm bɛn ni malady ɛwɔ sɛ nnɛ yi yɛma nnipa bi hunu sɛ sɛ wodi saa nkwasi asɛm wei a yɛtwa wɔ su na malady mebisa o nananom wɔ hefa Nananom adeda anaa? Saa nneɛma wei tete hɔ no, ɛsi a, malady, yɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ, ɛtwa dwan ne yɛapam afiri kurom hɔ. Ɛyɛ musuo ana ade ba fie. Ana ade ba fie, malady, sɛ wobɛfa obi ne ne maame. Ei! Wobɛfa obi ne ne maame na ɔne wɔn ada, adi no adi na ɛne na awo anyɛ anyɛ mako mako nson. Eyi ne nyinaa to agu malady. Wei yɛ nipa ɔsɛ ɛne ne tena fie. Yɛn na bɛrima foforɔ nso di akyire abɛyi. Na ɔno nso wagyi mi papapapa malady. Sɛ ne girlfriend. Menim ɔdɔfo. Etu nso adi akyire aba. Na mehwɛ yɛ nam sɛ wo me ba ne wa. Wo so deɛ ogyi mi kakraka. Malady. Na ɛdi anko na baa wa nyɛ sa. Ɛdi ayi. Nya ho ɛyɛ wiase. Malady. Wiase ehu na. Wiase ehu papapapa malady. Aberanteɛ menim akokoɔduro ne dɔ a wanya ma akura yi. Fɛfɛɛfɛ. Aberanteɛ fɛfɛɛfɛfɛ. Di akyire fira gwan kwanta. Sɛ ɔba na wabɛ defend na malady malady hwɛ me nsa mmra Francisca yi so malady akura yi sɛdeɛ mesi ka asɛm no malady akura yi wɔyɛ bayifo. Ɛmi sɛ ɔnya ne koko hyɛ ma no atame ho. Ɔnyɛ normal child. Sɛ pɛpɛpɛ malady. Ɛmi sɛ aberanteɛ wei ɔno nso adi akyire yi ɔno nso nim sɛ papa yi ne wo da. Yɛde awie yɛ deɛ. Yɛahohoro yɛn nsa. Yɛde ama ban. Yɛnura yɛayɛ case yɛde ɔmo ne kɔ te sɛ waba nsɛm. Na aban ne ne nka. Yɛde yɛhwɛ ne sɛ yɛma paa breki covenant no. Ɛno deɛ. Na akwaraa no ade ne ho. Tietietie. Na wei obi enu nso ɔbɛgye wei na atena ne fie. Dabi. Wɔbɛma papa na da. Obedi obedi wu. Kuku nti obi esuro. Ɔno abedi wu. Mm. Ɔma nyɛ malady. Kɛkyɛ obedi na atena. Ya ya mi anya birthday siri firi hɔ. Why? Boadu Kenneth, ɛnɛ Abele brother Boadu Kenneth, ɔredi n'awoda.